Amansane yena yedim Kumawu TV aba Amansane winyano baby ya Kumawu Kumawu TV aba Amansane yena yedim Kumawu TV aba Amansane winyano baby ya Kumawu TV Amansane yena yedim Kumawu TV aba Amansane yena yedim Kumawu TV aba Amansane winyano baby ya Kumawu TV Amansane yena yedim Kumawu TV another hot. I'm one who say Nyame ebo o mai bia no or the esutumi ema o mai no no the nyame bi ema o mai no se wo refill de to na ya ba be no kre si abeso ye de na say enti said the last week ye didn't come here me shall boss say ye be say babeto aso na assembly that one say African spirituality became Christianity part 2 and ye to aso yi enti onyankopon twedi ampo won hira me a medi dwumade ho kya me din major prophet Charles Opokuda compatron from major so the dear home for an emperor for pa kuku damne home nyina de ne me and the great oracle soon so hene enti nyankopon nya okese no nhyira ma me ntwa me homra na me nyen enkrato me ba ye beto aso me das Bafana kama sama mami Bafana di masama mami Bafana tumi nyerewa Bawa mama wadi ya shutrai Usi ya uya Bafana eba mischano Honoria Sasa brina maya ume Bafana eba mischano Bechimie Handidasi Sifala sunamwe Abiyi duro mujata Bafana eba kapso Uno kapsos na unu mischa Bafana Open phone and number Bafana feed me no jai and what you be at me no Bafana capsule now Bubo beer Bafana Mr. Bubo beer Ubenya Bafa Mr. and the capsules or my muba beer tonu pabia Kai say a drain your mamma for when you feed me no and mapping for and no batanya or money banner for Bafan would Jidia Jonkwa a drain Food and Drugs Authority I shall my jack to say a year. Hey, where they were? Ah, David. Hey, Mr. Carter. Dave. Mr. Carter. Dave, we need a hand time. Now where they are? Oh, Bema. The new project. Oh, for fear no. Me fear for promise here. Who for fear? What's in the camera power? Bema, me nyada da bow. Me your dada nankasa. Wow, fear ni. Me fear ni. Come and let me show you around. Na say one first can to atare ne mpago nyina de odis kan yin. Oh, why are they pa? Me the passion the pem. We 4 flats they go on. Oh, we say this here no. E bia won jacuzzi. No, we said the dinosaur ben you know. We made them special contractor. Nipa na gis kan ya de we bu so ma. Nothing we almost so. Obumi ana. We dinosaur ta e be se shower. Nso be bu ta. Nso be bu. The contractor obumi ana. Nipa nyi ontina be ifori nipa yi. Hey. We. Masa me de menyansi da ba mani ati o me nkofa de we me go dan so.
Some chick contractor we are. Jaja, I'm found GB1 for me crass. Police for crab juicy gedi. GB1. Ah, my men found GB1 for to see her. Obehu GB1 Industries wa koma e ben custom barrier wo finso kwan so from 0243 577 293. Job training. Kumawood Training Institute. Aye Kumawood TV for at the job training. Ebre Ghana for nyina. Ye the enamienu esi ho. Atratre ensa no nyuma bi te say fresh yogurt. Sani esi ye fresh yogurt. Bees making. Sani esi ye ahwene de to ye ensa ne esi si fefefe. Liquid soap, shower gel, floor cleaner, parazone, ice cream, banana and strawberry ice cream. Afei so ye besa so atratre 3D epoxy biodigester sansa no dwuma we nyina no ye de nam ye no pe esi ho na ya kyerɛkyerɛ abusuafo medin Ede Richard Sakode obetima frɛ me Osode body tilapia. Can imagine this is Osode for you abusua ene mede ade bi kyɛw na untua hwe bibie no amagew ene adwumakuo bi afrɛ mu Kumawood TV ede dwumadi bi aba bomodena unim bomodena na bra beto forms adwumasua ene ho ayeden ene wo ma ho so na akotena baabi me pa adwuma ye wo de forms akoto ha me pa adwuma ye mfrɛw wei eye Kumawood TV for ana ahyɛda akɔfa a teacher for a ɔma ben ɛwɔ nimdie ɛwɔ nsa no nnwuma ho sɛ ɔmo betimi akyerɛkyerɛw na wo nso wanya wo nsa no adwuma na wo de aba obra ɛyɛ cool 300 Ghana cedis pɛ ana sɛ yɛ de 300 Ghana cedis pɛ ebesua saa nneɛma wei nyinaa ɛde nam yɛ no pɛ na ɛyɛ ene wa wo ba besua adwuma na wa wakɔ akɔbie wo de wonim biodigestive so na no ahye ko ba bia wo matwenya hwe ene yogurt ene ice cream bees ya first na huhu je se wo so anza na wati ye kire ni nyina wa ha bo modena na be pick forms o pick forms so ase de tie bia no baby a ofri bia no obetimi ababi ye nyina ye bakuma ase eye ahodwo atenga junction baby a Kumawood TV wona se ofra kiri na eba accommodation baby a obeda no eye free jumade eba so 22nd and 23rd February 2020 etibusumi ato oba de nsra nyina sade meka no ena bia na afi na watena se a obehwe show yi aha e Kumawood TV na agoprama ba akoya to ne din said the spiritual hospital agoprama esua so ade aha ya mobo de da yum ani ha wanda wa ha say na chen de da yu dan so obi an ne de obi de nai ene di dwuma obi nso de na no ene na adwen ene di dwuma enti na agoprama we so ye mfa ni agro abusua fo mesra mo said de enra ebinim ye no ene mum ye nye serious ni nsua de meseme de Tesla ne to a yemfrɛ bomode aso be testi ofrɛ me na ha me adwen a phone no me pa na me peke me pa me peke eno ane kura me emi amedia yankopon sraw Tesla no 0272 854387 0272 854387 when Tesla ya enemede edi dwuma bomode aso be testi me pa cho emfrɛ ofra no ane kura me meti afidie so de mentimi mpeke wo ene onkasa menim so odom e opem asem mesume do pa na mesa so po asem na yesu so do temu mi nyina nye dwumadie no ema ne nkɔ wano na emmoa me na emmoa wo ye nya adaje ne nsu ade me pa cho me da se yi anche mesa bie me phone line no ene yesu ade pa na dwumadie no ne titiri anase dwumadie no ayaba bedie no de eda eproti ene se African spirituality became Christianity. Last time, mene owura Rabidol Asia. Onu ade sa dwumade ebre yen. Onu ade hunu ne ode suani a Nyankopon aya adom. Waboa no ama ne nimdi a anu ohye na anu oden. Abrante me do no na me penasem. Efise onye popopo odwo. Unu na onfensu so nanso nyansa e wadwenem. Sabe menkase ohwefo a ohwe me no na dwe ofom mentimi nkasa obia ne de otwede amponyankopon de dom no enti owura Rabidol oha oba bedom ye no oboa ye ne atoa message ne so na last week no okansem bi ekofa ISIS ho yaka Israel no okire mu se omofa edin no ahohom no bi efri Egypt
Israel. Israel. Ɛno no ɔbɛka ho asɛm ɛna ɔkyerɛ sɛ ɔman Israel no na nkanyi ɔman ɛmanfra ayɛ sɛ frɛfrɛ kɔbɔ no ɛna ɔmo nyinaa ba bɛhyiaeɛ na sɛ ɔman kora yɛte yɛ kora 1930 kora na ni hɔ 1940 na Israel na ni hɔ ayɛ da na ɛnya Israel ɛnti saa Israel no ɛno yɛ tumi a ɔmo fa firi Israel Egypt ɛna ɔmo nka bɔ mu na ɔkyerɛ mu a de bɛbɛwie sɛ ɔman bi a ɔne nyame enti yɛn ya bibire mu ha yi ɔkan ya de fa aduanesɛm akaw ɛne ne hu a yɛdie sɛ wo kunu na kunu ntimi nna yɛyɛ ne hu de ma no wo ɔba bi na akora no ɔyɛ ayare a onua mɛnkane bi yɛfrɛ no akaw onsensere mɛnkane no ho na ma onua ɛne ne ho no ne nyinaa akora ne wɔntimi ani a ne ɛho sɛ baabi a akora no ɔyɛka kɔ no ɔyɛ aka kɔ mu gyam ne arɔ hyɛ de napɛ ayaresabea bi a yɛdɛ akɔ ɔka wɔn mu nyinaa ɛwɔ mu na yɛn ho ne poma sibrɛ ɛnu nti na masa ato me nsa frɛ sɛ ɛnna wo samra ma yɛn toa so na yɛnhwɛ baabi a asɛm no bɛkɔ akɔsie enti ɔka sɛ adɛn nti na kwasi buroni akɔfa ne som ɛde abrɛ ne yɛdeɛ no yɛgya de ato nkyɛn kwasi buroni na kɔfa asɔ bi te sɛ Methodist from Britain asɔ bi te sɛ SDA from US ɛna ɔmo de brɛ ɛna ɔmo de bɛhyɛ yɛn mene sɛ kyinkyerɛ yɛn nyini na ɔkyerɛ mo sɛ ɔbaa bi yɛfrɛ no Mary ne nsɛm na me summarize ne nyinaa yi ɔbaa bi yɛfrɛ no Mary ne ɔni hɔ na ma ɔyɛ ɔbaa bi a ne ɔwɔ Egypt ɔno saa ɔbaa ne din mu ne yɛayesa ne yɛaba bɛyɛ no Mary Yesu Kristo no ɔno nso na ɔyɛ saa ɔbaa ne ba ɛne ɛkɔ saa no a na yɛbɛnya a concept of Christianity enti sɛ which is which meka ne sɛ nso adwuma yɛ kɛsɛ ne pepatɔ yɛn to aso na owura Rabidol ɛmfɛmfiri baabi a ɔmode asɔre baayɛ ɛbɛsa yɛ gyidie si ani ɔmo die ne ni deɛ yɛ asɔre no si yɛnya sika no wɔ ha sei a ɔmo bua sika no nyinaa no a ne yɛde kɔ asɔre headquarters ti sɛ Methodist a ne yɛde akɔ yɛde Methodist sika ɛbɛnya nyinaa ne yɛde kɔ Britain ne ɔmo ahwɛ sika a yɛnyaayɛ ne ɔmo ayɛ kyɛm ne yɛbrɛ asɔfoɔ no bi yɛmfa bi nsi school yɛmfa bi nye sei enti still ɔmo na edi tɛti ma yɛn ti sɛ buroni ni hɔ a yɛyɛ ntumi nwene ma yɛ ho buroni ni hɔ a yɛntumi nyɛ biribi ama yɛ ho ɛno ne yɛpɛ sɛ yɛhwɛ sɛ saa nneɛma a ɔmo de adi akyɛ yɛntoa so anaasɛ yɛnsa mmerɛ akyi ne yɛhwɛ yɛdeɛ fi sɛ mpanin sɛ sɛ owura firi okurom hene abɛn a wonyina wɔ adwaba ase ɛnna mehu sɛ ɔman Ghana yɛwura firi yɛkurom hene abɛn yɛhunu yɛ hene kyerɛ yɛ eti amese yenenamu ene yedi eti pempem owura Rabidol ha ene oba beboa yen asɛm ne nyina na mabɔ ntofa enam de ama ono yenwuram Rabidol me mo akwa majo so onyankopon hira ndase bebre ene ha me amahiti kakra iti amahiti no me pese enipa hunu enokora kwan efisa we are sick and tired si ebedi niyama bi a nhye bi a ensenam fata na muwa nipa na sere ya gi atom se chinchire atwan yekurem ade o ye nyam da ese egiram sometimes wo kire wadwen anasa wo kan asem bi a wasua no wahunu do obi ti baabi no o challenge ente sa anye sei sa nipa no o challenge so friends so metena senso a oni asem bi aka obi onu aka sabako and the Bible so bi say quotation be and na no kra so fu ko tu yi ni wrafi me po obi o ye serious na wasua de no otimi kasa enya kasa hunu o ka no otimi yo Rabidol last week o de sa program Ebre African spirituality became Christianity. Said you see summarize asemi abrafo na kofa asori de bra yen ɛna na yɛ nyina ekuram ɛna yɛagye agyina mu kyenkyere atwan wɔn bia ho sɛ Yesu Kristo no na nke ni obi a ɛfrɛ no Yesu wɔ hɔ the name never existed wona wo kan yo menyi wa kyenye media metiago prama so wɔn na ɛbɛgye wa kyenye no sɛ yɛ nokore sɛ nya nokore metoma mahwɛfoɔ dia ɔpɛ sɛ ɔgye die no ɔnye ni dia ɔnye ni no obi an na adwen obroni bɛka sɛ me sɛ opinions are like gnosis. Everyone has one. Adwenkyerɛ te sɛ hwene obi a ɔne deɛ. Enti me nkyekere o sɛ kyenkyere tie asɛm yi. Nefa, na mo tie na sɛ ɛko adwenem
na pa no adi akire onya me shai Rabidol yeah major ade na wo ne ye sa abrofo na kofa asore de bra yen chinchire atwa yen yi omuni by force omu dada yen emi yetoto to correction na ye kana kwa akomo omu omu na edi tetima yen suahunu wo mu enesen ade na yenye major medase na menchia kuma woda hwefo nyina omu nyina edawase first of all no menchia ye na opem so na otekoko so tumfo so 82 otoso mienu na we de wadaroma ana yebu emu asema chia Asante nkonya chia Mali nkonya chia Sudan nkonya chia Egypt nkonya ya chia ye nananom a omusu free titi akwantempon a omudimu omu ne di kan ansa na yeba so de odi kan kan no slavery abema almost every black person be adwin say black people history started from slavery na ade ba ko a me pese ye hye ne nso ne say ye ka se school a Africa ne wo school ansa na abrofo ba so dem di kan kan African spirituality no wa hada dada because it's not possible say nyankopon bebo wiase no abo be before the be go Africa na ye go Africa na ye ni kwan bi ye ni medium e de be sum nyame there's no way a nyankopon bebo nipa begu asase we so a o si omuni medium omuni nyankopon be communicate ye o medium a ye ni nyankopon communicate dada they were and then you back in northeast of Africa no more Algeria and Morocco. Wow. Now we abrofuso history mo a ye hu omo Morocco e ho no mo so start e migrate free here but the most no omo na kire abrofo omo di kan ade. Wow. This is total basic fundamental or say bibini bi ehu na omo jai so omo ka se ene broni ne ba ya nke anim we ene broni we na nke ba ya nke ni school a day school ni de broni ne be identify say friend school na school ni kra no ye were education ye shua holographics ye education no ye kire ye fuo mu nioma hama. Wow. How I te ahasu anopa ye kwa fuo mko planting oma how say even ye wo problem bia ana yare bi ni ade a ye kwa afuo ma ye tai wo asubontin asu a enam ye fuo mu ye ya paye egusa ne ma we mu nyina this is the real education for Africans we ya bibi man education ansa na kwasi broni ba na kwasi broni school no de bae no school no yen kan hu se school ni bae no school no e bae no e de books a free amanone nti amanone fo no ideologies o madwene e no de bae na school ni e bae no na religion e di school na chi religion e sorry school ni nyama na religion na religion bi ani ho na there we have only spirituality sorry na bi ni ho na sorry bi ani ho na mo sunsum sam de no na ho na on say yana na Haile Selassie no emperor of Ethiopia. Haile Selassie according to the throne of Ethiopia no Ethiopia konwa no the throne of David David asefo because started with Ethiopia and started with na the entire by Ethiopia ne say ya maami bi no na head of Ethiopia, a friend of Queen of Sheba. Okay. The Queen of Sheba, ekosra King Solomon. Ewa Arabia. Wow. Ekosra King Solomon. Onni nya empamu nkomo. Wow. Na ohema eba no. Ana odi sa nyinsa ne ba Ethiopia. Nti oba obewo ye. Na ne ba obewo no. Your friend Menelik the first.
What? Menelik the first. Menelik the first. It Queen Sheba. Asa ko King Solomon. Nchebium. Ede akora no ko kire no. Se eba mene wuhia ye no. Yenya ani ni. Ena Solomon. Ede the Ark of the Covenant. Emma Queen of Sheba. Ark of the Covenant. Ene Ark of Pamada Kabia. If I say ye ni nyame apam bi Solomon nana and there was a document ne sa keys ni codes ni nyasa na mo frɛ na tablets but omo ka ni keys and codes kwan a ye fa so a ye de ye nneoma through the universe na eno no ye da na Solomon nya asa de Solomon temple a osima he say Solomon ni papa ni David ye frɛ ne Dauda Quran mu na David no ono no ye ohene kese okay ana David ni nso no oye African oye ohene a na owa bibirem na oni abrochire Arabia hono na hono ye north east of Africa and they no mo friend Middle East but na ye ni bibia friend Middle East ho nyina ye Africa Pakistan Afghanistan omo nyina na omo ye baako even with India omo nyina ne Pakistan and Afghanistan omo nyina na omo ye baako but esom emu nchichemu na ema omo emu chiche ya emu kodi ya na Solomon ebedi ni papa ife ni David akonya na obedi akonya no yo hene kase no was Arabia hono and a Queen of Sheba nso the greatest beautiful queen wa bibire mu hanyina obi ate ne din yo hema ono nso kofogu na se omo som no free Ethiopia yana na nso nim say Ethiopia tetetete ni nyina no Africa nyina was called Ethiopia inti Ghana no na ndi Ghana na ndi Gold Coast Ghana a lower Ethiopia said that American no inti na Africa nyina was called Ethiopia queen no dan queen of Sheba at the time na Sheba no na da no na Sheba ne Solomon wo ye no King Solomon wo ye no o de ne ba Melelek ne ko ho ama Solomon man the Ark of the Covenant no na yi akonya yembom ma ne ba sa Melelek no number Ethiopian prince first prince of Ethiopia no Melelek Solomon ba obedi akonya as king Menelik ni mu no ene ye benya ohene friend Haile Selassie ono no emperor of Ethiopia ono 1930 ene ye crown king of kings 1930 ye crown 1930 ye crown no ewo Ethiopia king of kings ahene mu hene elect of God asa no ma wenya ne evidence nyina no ewo internet ntentan ne so abefo ntentan ne so Menelik no wanya sa title no king of kings no Menelik no akonwa no on say akonwa no David throne ene yayi bia momo enti no omo nana David no ono no anointed ono no betima friend Christ David anointed one David is anointed nyankopon ni kosua sana Solomon so anointed ono so betima friend Christ sana Menelik no so obedi ade Ethiopia ono so betima friend Christ ono so anointed Haile Selassie ono so betima friend Christ because he was crowned as a king of kings and the head of the Ethiopian Orthodox. Na yakasa Christ na cry. Christ ni a title say obi a me fan say the anointed one obi a nyame nwosra ewo ne so ye konkrum obi a odi nyame ahenie ko nyame ahenie no ewo asase ya establish twedi ampo nyame ahenie no asase we so emu achiche na Ethiopia de no edi kan kane okay fi say Ethiopia no eho ana Christianity a ya tini wiase ba bia no eho na the fundamentals ni nyina free first Christianity ba bibrem the Ethiopian Orthodox Pastor Rabidol so bodiam kakra the WhatsApp line no 0272 854387 0272 854387 wait a minute WhatsApp line me Pastor so pese oni me di nkomo e wo sa nkomo a ye boya me so anya atemdie utase adeba na odidi atem di ote wona dwe wo fom wa bodam wa yesi a me Pastor me ana metia me na me hweso me nkai me pese obedi atem di enti a me kasa ne se me do ana so do me adesua de wunnim ene ye kire wo enti se wunnim a na obi nnimu a na opese o kire wo a me ni na tem onu nya adwen a me Pastor adabraka
tie de okasa akosie ebi ana benya suahunu bi afrim na aboa ye nyina me pa cho me da ase ma me ento ade kakra bi menko twa me sesi a first per group so wa fidie no so new Bafan herbal mixture and new Bafan herbal capsules oru Bafan me chia obabi obi a Bafan se men kan kire o se sabe sawo yare a emfa yare no nkwa asamado abra nyankopon sa ase se fa sa yare we ekwa asamado wona nanom kura mpo mu gu asamado mu mpese o de sa yare ne beba iso o de yare ba asamado a o mbesa ka kire o se kwa asase so na Bafan enko sa yare wa hwe o bebi sa se adenti na Bafan ho no onko no Bafan dro ni bi no anya yare sa na de yare abepia asamado o mu ni hu adro ye sa Bafan ko a tika hu ene sa kwa asase so dia make me so e badwemba o ti mase yi Bafan se men kan kire so ya mukura na ya friend no osa aduane to ya ma na ubu fa so na hu na mane wo akuma yare ya friend high blood pressure and now low blood pressure and I say who say deep smelling Bafan se me misaw se wonum bon na wo obi wonum bon enka wonum and we can carry me anya o especially oba na num bon enya kura yare kase Bafan so we o ho adro basa won po de ya fingertips yare bia wo kata ni ate ani obebo nse due to na yare na ko enu kan kan hwia kai Bafan so obebo wo Bafan se man kan kire sabe oyo oba ba ma bia ba ho a enche no oja hoko obeni good obetua ne ka sabe won ne dampa wa na be sponsor nanso uhu de ebeye na be ma na oja hoko ebia na ensuo ewo ase sabe epene form animu a Bafan se we se ensuo wo ho dodo a oba bi won ne da sabe ne honya gu sesi ye ya asa wo da buram Bafan se emwa wonya be ma bia ne ntrada o se emfasa yare we ntrafie oba bi so on mo tra konwa so a oso na so amfa nto atwitwe akonwa no so ampepa de agu akonwa so a na dia ye no wan sra be me ya che no Bafan se we enye be ma bi so on mo a we 1 second enye 1 minute mpo 1 minute mpo de enko oba no be bo na ba so eya second obi po hunu oba ya de ya sabe na ne ma be sene e ba sa enye oba da brejo be ma wan hwe abetu eska agu kwa o e ma me ka saten e ma me ka sa enye tenten e ma me ha me ho tutumrika no ko Bafan chan wo de wo ko nationwide Ghana anyina ba bi e to bibiduro bi ya Bafan so for ni kire ho wo ko ade wo yare na ha wo no wo ko duru ba bi e to bibiduro wo se me pe Bafan na duro we se bi se low sperm count dey as me pe Bafan low sperm count na duro ni bi wonya bo Bafan a odem preko pe wo de wo ko na ru afi Bafan a ya kai Bafan obi ya Bafan na owia ne to so a wo de no a wo ko no se me ko pe Bafan duro ni bi wonya duro ona ka se me pe Bafan duro ni bi nko ade a one touch won sabeka bi Bafan se bia na person de wo adwuma wo betu bi koton me pa cho se ba bia benya do sopo no o se me fa number ne ma wo 0453 511 501 0453 511 501 Bafan ne number ba ko no sa hye we nso 0208 233 058 0208 233 058 when Bafan the numbers are betting at the enya womo na me ko GB1 Industries manya ka mo bia me se man frame o frame a me ntime mpeke o masa ka me ho GB1 Industries GB1 se men kan kiro e bia na o ya befo ana o tesi dan we a contractor o sisi adan na wonyi obi mane mo dan so emma o yie obi won mo obo dan so a sesi ana dan na ate atom ensuo to a ubehu ansa enframa boy ana pagya enchanse na koto ogu baabi obi won mo obo dan so na no enana ensuo to a ebenwunu GB1 say sadia man say yapa ho ye twam GB1 say bomodi arafo oni kire o maso ye GB1 Industries awurade nyankopon enadoa aya enchanse so enchanse wo mu na timi bod dan so obi jira no oba na no say na wa na boss ada we so GB1 say o mu ni baabi o mu asante memu ha ya
Omu wo kuro bi a friend akom omu bay custom barrier Offensive road akom ewo Offensive road omu bay custom barrier ne pa GB1 meto omu so anoma sorry me da na me sie GB1 mo nhyɛ no nso sɛ de me si kasa ma mo namba bɛbɔ so we mi ntua taku efi sɛ oyonko ne aprekensi ma okotokoro nka soro GB1 metime so anoma sorry yankopɔ nhyia mo me pa cho GB1 mo numbers no 0540 123212 0540 123212 Baku Suni 0243 577283 0243 577283 when the GB1 omo numbers ya betimi dia connect omo onyankopon hraw na me ka wo say wo ye nipa eniema pii na ha wo ha bi na etete wo ha bi tata wo da na sunsu bi no aba beda wo da na muntuma kyew wo sunsu amane bi eniema bi hye so wo na ma asa obi kasa kyerɛw amane ema nyina ya basa me kan fu Major 1 aso ye e de ama wo Major 1 se bomode ya na bra o kyerɛ Major etra sunsu akonwa kase so nia papa nsɛm nia di sunsum sam obi a ho mane ha no open divine protection pa bra na Major nhyedro emfama wo we ya haban yankeka oil sene mom yemfa haban yenhya haban na fare dware 7 days ehɔ na abawu sɛ sunsum bi etawa ana obi tawa ohu ani anu ayi nani no obu ani chie mu amota pa yi ase kro no bebre kofa balok efre yi ase enchia na echi asa no yatimi hwum obi hyabere efre ne nsam ewa yi ase bomode abra na Major 1 me fa akwankyere mu fom ye nya ne amfama wo o kyere Major etre sunsum akonwa so anopa no nwotwe na Major ahya ase enkobo edum no mienu 8 am to 2 pm na Major edwumade no abawiye wo ha bi abomode na bra se wo presunsum dia ya adwuma wo ya sofo ti asora na agu wo ya bibi anya yie uni ani ya de hunade wo pese onya ni pa na body to dito obi ba wa hye no nkoma ama wono wo sampa sunsum ho bra na Major fa ne mangu akwam wo pa ha ba de de bema wo wo pa spirit na nka sanso de bema wo onyankopɔ be hira wo numbers ni ne 0453 011 926 0453 011 926 and 0272 the amdi juma wa haya 0272 854387 0272 854387 wo fra sa numbers we ya Major yere ebefa sesi e wo fra kura obefa ono obekasa me pato 0272 the offer yentime mpekew ya de test line e wa ha onyankopon hira onyankopon nya okese o kyerɛ ma me hu na me nto nkane mu a na bibia enye kama onyankopon hira me pato me sanko owura Rabidol so na maybe sanin nsɛm baabi ya kasa duriye na obi de text message bi aba ma me nyimfiri o answer o say please ask Rabidol for it is written that the Queen of Sheba rather took her son to be trained by Solomon and she converted to Judaism. Rabidol also men kan to say Queen of Sheba what the bambom and the call Solomon or say Solomon enko tete no onko sua ne man free and as onko sua bibi free Solomon ho na so de o sika san no anya dia woni Solomon mo na wo sa aba no obi na dia ba wenya me na me o se me misaw eno ye ono na dwen no Queen of Sheba ne ba melele Solomon ba no Solomon ba yeah when am I benya sa divine throne e wo Ethiopia Matthias yeah yeah enti ya ye fa nhye so ye nto aso enti se de na me ka no on se ahenie abibiman ahenie ene abibiman adisuade no se de medi kan na anstatian fleece slavery time se de nipa bi kan se ase 400 years ago no ne eni ntare ne eni bibia enye no kre 400 years ago no ena 400 years ago na ewiase started what I say 400 years ago no ne wo kemet da bebe 2 million years ago asana 400 years na eba no ne na nanom mu di kan bebrebe abesenko ano mu nya no mu practice ancient practice na omunimo mu nyankopon no mu nyankopon kasa but the thing say
after say abrofo ba ya ye no mu di dwuma slavery ba ya na slavery no before say broni kra ba ha no na slavery no Arabia ho ba bi no na saani o manoma na ye dey ekoso obi se obi first no so kai a ewo yen abakosom se na obi timi de obi komo obi so one ne nya adwuma wow obi timi de mu obi na se fa ne ye wakoa na fa ne ye adwuma na ebi a yeso ya tefa kakra bi e de adidi na saade ne wo ho ba abrofo ba ye no omo be share saade ne mu kena eno mu hu se yen spirituality no was very high so mbenya yen a anase ye bedi omachi saade omo pese ye di omachi na jise omo convert yen from our spirituality eti yen de ne ye high science ana be ka no bofu mu na ye high science no no ye bon na tiem utimi ba nananom anim na ode abisade bi na ba ye nananom bon na tiem na o ma hwe anaso o mutimi gusede na ya hwe anaso yetimi ye card readings ma sa readings we ene broni na de bre yen e wo hadadaada a ye nananom ye na slavery no e ba ye no slavery achi no omo ba ye no omo ye 15 nations European nations ena omo ba ye obia wo soma na ono som omo nyina ba ye no omo anka mbom se ye nyina ye Anglican fo ana ye nyina ye bi SDA fo even though omo ba ye na still a obia wo interest but omo ye meeting e Germany at the time omo ba no say so ukoto so unua Germany ni wa ha na ye England ni a emme ha no ko ba bi fufuro cause continent ne so ena nkofo omo bebrebe nti enua no ma no mo Wagadugu ena ye friend Ivory Coast omo no abrofo ba ho ba mo Burkina Faso ena ye Wagadugu sa na ye friend no okay Burkina Faso ye friend Wagadugu ena na ye Burkina Faso Ivory Coast na eho ni nyina no na endi sa di na ede ne no be abrofo ne ba ya ebenya sa di ni nyina na ebenya even Africa na bibia no friend Africa na ada say friend Ethiopia ya migrate ya bedru Kemet nti ya kasa Kemet Kemet name boils down to only Egypt. Yakasa Kemet, every African nation is Kemet because we were practicing African spirituality. Wow. I say no, say na abofra cry yare yare bia no mo friend esoro. Say ni nyina na ka abofra na ye de call na native doctors wo. No matete onkofo bebira sesi a hu omo a yatete wo mo. Obo ha na say bia of northern region na tribe mu na tete no. Yare a no yare no. E de call native doctor ho no. E no tete ne de aduro na yare na amba biem. Na konfanoche paracetamol bia ni ho sa konfanoche o bantama na hu ni sa no na ya bibiduro na ye de sayare wo konfanoche anoche konfo sa tam na o culture center ona na shrine wo okay bibiduro nko na ye de ye adwuma enti the fact say ya benya asore no enkyere say na ye nim nyame most of the time say ba na ye disa nkomo we a ebumu from be mbusa say ada wo person say nyame ni ho ana ebibiman ewo kwan of so ni nyame communicate okay eno nti na oba asantema mu sesia ya na opim so sei tutu e de atodwa se ohini bia o so ongu nsa no onfa asante akonwa no ento ho no wonko cause asantema mu ha no so wudi ade a yegu nsa ensa yegu nso no ye bompa ye ehira ye nananom omudi kan ne asa bompa ye ma ye nananom samafo ada biara om kan ye ho na de ada bia ye kan ne se ye ka se Holy Spirit obrofu mu a ne twi kasem no eye honhom konkron enipa bia onam wiase bia no wo ye honhom a wo hye nipa dua nim na sesi ye meme ne omie no ye nana omote yase omo nkan bi nhye mu a omo ye omo ho adwuma omo koba omo ye ombi bia ene nkofo bia beto ahye omo so abaye omo ya kayade akunkum bi omo ho oden no ya taxi omo agu ship bi ye fa ni Jesus mu se ye de omo kwa America ship no ye fa ni Jesus the first slave ship no I moving from Africa, Ghana to the Caribbean. If any Jesus, ni nyina facts this is not opinion. The name of the ship, the Jesus. And nobody before yen nananom call ye. Now nananom me bo sabre na Jesus Christ ye born in Jesus Christ no aba na no mai. According to omo abrofo mba ye no. Omo person mo say na Jesus Christ abako. No abako but omo kwan so nim the philosophy of Jesus Christ at that time omo ka kire say Jesus Christ be abako yen nananom they didn't know anybody called Jesus Christ so maybe when Pierre ebibi mem now the Bible ni mu no America nim England nim Germany nim Bible ye Libya Bible ye Algeria ye Syria ye Ethiopia ye Egypt ni nyina ye Africa
eti Bible no kura no mo ka mo asem no Bible no African story nyam di kan say Kemetic story bibiman story eno ma be fa ye story ne ko eno ma change characters no enti say bia kuma wu TV ne ye ye spiritual hot seat no obi so ye TV station for no wa wi ye hot seat no no na frɛ no ebia spiritual bomb seat wabe copy from us be wan fa ye din ni pepepe enti so we Quran ne Bible a omo uche se ni nyina ye holy books be Quran mu no Jesus duru wa ye friend Anabi Isa obeduru English Bible ni ma ye friend Jesus obeduru Twi Bible ma ye friend Yesu be ye na odi kan a ye friend ISIS be owo bi ye friend ISIS ye na ye friend Haile Selassie be owo bi ye friend Haile Selassie na Komfanochi be owo bi ye friend Komfanochi Nana Kwame Nkrumah baby obi efene Kwame Nkrumah nana o say titu otoso mienu baby obeko bia sa na different no enti e de nkoa na nipa ba ko ni din ya be de o na se eno nkoa na contradiction ti yen nana mo de yen de enim se e ka se hon konkro ana Holy Spirit a ye frɛ yen nana no ma o mo nka bi nhye mu a na o mo te ha o mo bo o mo brapa a abrofo obefa wonom so o mo de o mo ko o mo krom na o mo yi ebi gu pumu ko ship ne de o mo ko no ruba bi no na emu odu ntimi nkose de ompese ekọ na ese nipa na o se yibi esa yete so ni yi nipa human life no egu epomo omu ye na yi na to atwene pom na sa history we sa bibiman anti history we ase na ye hu ba bia ye free ba na ye fa no se obi aye mobile phone ama ye wa ye TV wa ye hwan ahwane na wa ye nsa nyina abre ye na wa be fa ye cocoa di akọ chocolate wa fa ye gold di akọ ye chain e di abenti ye ntonyo mo mfre na how can we do this Rabidol ya na enipa nim say ewiase no a year 2000 years because sometimes you can say 2000 years ago ewiase ya more than 2000 years say the Bible ni dia o me research kakra ma ye no from Genesis chapter 1 up to Genesis chapter 25 na broni ni ho ade e fe ne broni no ye hunu bi da bibia say Genesis chapter 25 verse 24 ehon no ba bi e frɛ no Rebecca one owura Isaac ekwo wo ma bienu a ye frɛ ba ko Esau and Jacob enti where from that white man na dey kan from Caucasians from Morocco me wo ayiwe my research we me pesa de we aya crystals so sa crystals yo we nyina bi o Judaland mo o chese enya 100 million years yes crystals we no enya 100 million years. And to be him say we are here just 2000 years ago. And you know correct. 100 million years. And Jamie says 100 million years. A year dying one and that was our time. 100 million years. And if say you are Genesis chapter 1 Quranoa. And how many years ago? Genesis chapter 2. How many years ago? Sabre nyina na broni nya dan. Am I? Oh, say obi kuta sadi we say bia. A heavy protection. Ba ku bi so ha when was say when say was a protection and purification amethyst who we say be protection and purification yeah e bo ho bai yeah e sa te wo ho yeah when we nyina ya de a e wo ho we ye ebibiman culture and tradition look at this oh we ye ebibiman culture first no ye be say ye neoma no so obi hu bibi say o say ye bosom ba opa tukwan na ko abrochire na ko museum bia na ko no me wo when hwe abroche when we nyina ya niema e wo ho na na bo abrofo yi yeah hwe ahun ma kase no uhunu abeka say enye bibia when we nyina ya honhom na we no nyina na eye o ma taxi from Africa and omo in be favor omo color ne omo so culture mo hwe uhwe kruwa we say ya kruwa we ye de yesunsumdwuma akasa na anim say aboa ni mo sade yo so ba ko nso ha eno nso tiasa eniema ne doso eniema doso se ya ka bibi say ya mani pan fa ne say ye di agro bi we no enya religious practice we ye purely practice we ye spiritual practice and one thing I say hun say there is difference between spirituality and a religion no is built with beliefs I say GDA until the year project man nyina no fa GDA na so be so GDA esom and spirituality no the old practice here because you see and so ba
asoye tse oba ya soye tse Judeland na so ba beye card reading no be so hwe wo hyebrem a yenko hye tokuro bim enko ebibi nko kanche ne ma meka ho asem nkyere wo ye de cars begu anim aspread ama why cars ne me yesa ye friend is spa no na yetu ya but we a different spa I know your cars I know it's about destiny reading nko na ye so we sa cars me yansa we a wo ho asem ene ebeka no me wo destiny mu enye afa ne ekobo obi din akotiatia mu se bia Jesus ma ya nini ehu ana bibi ena eni nso a ye de hunu ade no even say eye wo third eye na twika se me friend eme wo third eye no eno no so broni friend Panean Glen sa wo Panean Glen no so all practice spirituality a eyi ni hu adi more say the beya ubetime hu na wo no ubeka de wa hu enti tambia in spirituality no ene say wugidi or say hu in every spiritual context bia no you have to know but in every religious context bia no you have to believe eno na ya na nanom no omni saa de beliefs bo ebra ya na nanom yanim because Africa has say na bibi man mu no so bi peba ye wo kwan a ye fa so ye bagina ehwo no mama wo ema wo obi peba ye wo kwan fa so ye bagina Rabbi obeso bodiem ma menye nkrato mra beba ye beto aso Bafana kama sama mami Bafana di masama mami Bafana tuminyarewa Na wa mama wadi ya so chai Usisi ya uya Bafana never miss chai Gonorrhea Bafana kapso Sasa brain na maya ume Bafana never miss chai Bechimie Candidacies Syphilis unamwe Abibi duro mujata Bafana never kapso Uno kapsos na unu miss chai Bafana Open phone and number feed me no jai and what you be at me number now Bubo beer Mr. Bubo beer Ubenya Bafa Mr. and the capsules or my move be a tone to Pabia. Kai say, a drain your mamma for when you feed me no and mapping for and no bad time or money banner for Bafan would Jidiajo Nkwan. A drain Food and Drugs Authority. I shall my jet to say a year. Hey, where they were? David. Hey, Dave. Mr. Carter. Dave, we need a hand time. Now where they are? Oh, Bema. The new project. Oh, for fear no. Me fear for promise here. Who for fear? What's in the come up out? Bema, me nyada da bow. Me dada nankasa. Wow, fear me. Me fear ni. Come and let me show you around. Na say won first can to atare ne mpago nyina de odis kan yin. Oh, why are they pa? Me dia de pasha de pem. We 4 flats ne go no. Oh, say this tier no. E bia won jacuzzi. No, we said the dinosaur ben you know. We made them special contractor. Nipa na gis kan ya de we bu so ma. Nothing we on so. Obu mi ana. We dinosaur ta e be se shower. So be bu ta. So be bu. The contractor obu mi ana. Nipa nyi ontina be ifo wi nipa yi. Hey. We. Masa me de me nyansi da ba mani ati o me nkofa de we me go dinosaur. Sami chi contractor we ya. Ujajajaja me fa nko GB1 for twa me che no kra so a. Police for kra ba juicy gadi. GB1. Mama for nko GB1 for to see a. Obehu GB1 Industries wa koma e ben custom barrier wo fin so kwan so from 0243 577 293. Job training. Kumawood Training Institute. Aye Kumawood TV for at the job training. Ghana for nyina. Ye the enamienu esi ho. Achretre ensa no nyuma biti se. Fresh yogurt. Sani esi ye fresh yogurt. Bees making. Sani esi ye ahwene de to ye ensa ni esi si fefefe. Liquid soap, shower gel, floor cleaner, parazone, ice cream, banana and strawberry ice cream. Afa so ye besen so achretre 3D epoxy biodigester sansa no dwuma we nyina no ye de namienu pe esi ho na ya kyerɛkyerɛ abusuafo medin e de Richard Sako de obitima frame Osode body tilapia. Can imagine this is Osode for you abusua ene mede ade bi kyew na untua hwe bibie no amajew ene adwuma ko bi afremu Kumawood TV e de dwuma de bi aba bomodena unim bomodena na bra beto forms adwuma sua ene ho ayeden ene wo ma ho so no akotena baabi me pa adwuma ye wo de forms akoto ha me pa adwuma ye mfrew
wei ɛyɛ kumawu tv foɔ ɛna ahyɛ da akɔfa a teacher foɔ a ɔma ben ɛwɔ nimdeɛ ɛwɔ nsa no nnwuma ho sɛ ɔmo bɛtumi akyerɛkyerɛw na wo nso wanya wo nsa no adwuma na wode abɔ ɔbra ɛyɛ cool 300 Ghana cedis pɛ anaasɛ yɛde 300 Ghana cedis pɛ ɛbɛsua saa nneɛma wei nyinaa ɛde na mmienu pɛ na ɛyɛ ɛnɛ waa wo ba bɛsua wɔ adwuma na waa wakɔ akɔbie wo deɛ wonim biodigestive sɛ bɛgya anaa no ahyeɛ kɔ baabi a womɛtwe nyɛ hwee ɛnɛ yogurt ɛne ice cream bees yi a first na huhuhu gye sɛ wo so ansa na wate yɛkyerɛ no nyinaa wɔ ha bɔ mmɔdena no bɛpickle forms wopikle forms so asɛdeɛ tie biara no baabi a wofiri biara no wobɛtumi aba bi yɛn nyinaa yɛ ba Kumase ɛyɛ ahodwo Atenga junction baabi a Kumawu TV wɔ naa sɛ wofiri akyiri na ɛba accommodation baabi a wobɛda no ɛyɛ free dwumadie yi ɛba so 22nd and 23rd February 2020 eti busumi ɛtɔ so mmienu yi da ɛtɔ so aduonu mmienu ɛne aduonu mmiɛnsa enum ana yɛyɛ saa dwumadie yi ɛyɛ memenda ɛne kwasiada ɛne yɛyi asi hɔ sɛ yɛyɛ saa dwumadie wei obi biara tumi baabi bɔmmɔdena no bɛpeke wo deɛ no nyankopɔn yɛ adom no da no duru hɔ a wɔsoo de me ne mabusuafoɔ ne me nkurɔfoɔ nyinaa no mahu sɛ adwuma sua ɛnna fam na yɛbiaa ne firi deɛ a na ɛsɛ meba bɔmmɔdena no bɛpeke wo forms ɛwɔ Kumase Atenga junction woduru hɔ no so hwehwɛ Kumawu TV a ɛkwan biara so yɛbɛkyerɛ wo ama waa wahunu sɛ anaasɛ wode fa namba yɛ agu screen yi so yi ɛkwan biara so wofrɛ a sɛdeɛ wotie biara no yɛnyiyim sɛ wakɔ school sɛ wonkɔ school bra no bɛsua wo nsa no adwuma nyame nka ho wɔnhyira wo sɛ woayɛ sutie na wobɛsiane sɛ bible sɛ sutie ɛyɛ sen afɔrebɔ wosi dan na ade kyɛ koraa no wanti asɛm a ɛyɛ kwa Job training. Kumawood Training Institute. Aye Kumawood TV for at the job training. Ebre Ghana for nyina. Ye di enamienu esi ho. Achetre ensa no nyuma biti se fresh yogurt. Seni esi ye fresh yogurt. Bees making. Seni esi ye ahwene de to yensa ne esi si fefefe. Liquid soap, shower gel, floor cleaner, parazone, ice cream, banana and strawberry ice cream. Afei so ye besen so achetre 3D epoxy biodigester sansa no dwuma we nyina no ye de nam yenu pe esi ho na ya kyerɛkyerɛw we eye Kumawu TV fo ana ahyɛda akɔfa a teacher fo a ɔma ben ɛwɔ nimdeɛ ɛwɔ nsa no nnwuma ho sɛ ɔmo betimi akyerɛkyerɛw na wo nso wanya wo nsa no adwuma na wo de abɔ ɔbra ɛyɛ cool 300 Ghanaians before Jesus Christ. From Libya. Or see here, man may be and any pebby say no more Baba Church Ghana for a bra Yesu Christo Emma and a dear and not a woho and a dear and ACCA. No sooner dear or the buy no. For being so adding a dear on your voice of enemy. Now you two. Say so be better for the no kasa ya mummy anya botre na ye no bisas true wona onya hunu ya omo akonto omo hu ne mapi e fa abrofo ene ye ho enti omo ho bebre me pa cho me da ase e fa duru so me bre no ahi Rabidol kasa kosi say ne anim kwa e fa so gina ba ye fa so gina ba ma me en create source en fa nche ho na me fly na so course by 5 will be 0000360 when me phone line me to dwa o frɛ ba so a na me no onya phone show Rabidol obi anya ma so de quickly no yenhwɛ o kan sɛ me sɛ abi before ne sa akwa ba so ne sɛ obi pɛ so ɔwo ne ne ɔmo pɛ ba na ɔmo nya ba yɛwɔ nnuro bi a yɛhyɛ ma ɔbaa na ne bɛrima ne nyinaa adware ɛna afei nso yɛwɔ akuaba bi wɔ hɔ a
tititi ancient adeɛ saa na yɛ wo yarefoɔ na wawu ne yasa wo yarefoɔ bi ma yɛtumi sa hyɛ ne nso ne yasa ne yareɛ abra wawu no na yamaake no so owu na ɔbaa ne saa nyim bi ma saa kora na wɔpɛ na yɛhyɛ ne nso Rabbi, so hello. The great oracle, good evening. It is Sunyai. Mo black kwame yankasa. You make your damascene with your family. Amen. Moya dear pen and meet them with the dream. I am a bomb for Papua. Amen. And meet them. Yadasi. Now I cannot composition compare promotion. I didn't meet them. And meet them with the dream. Yadasi. Black kwame. Some be not do Rabidol, but what much better and some equanimity. Maybe. That's why I had one on your fear. Whenever first we do to see an amount, there was a big dream. And Miss Yamopa. Medasipa. Nyame insha black kwame. Sunyai. Hello. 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 Oh. I'm so on Timenka. Mon be pan and free so now from ra. Baby o jana I'm so on Timenka ye. Hello. Yo. Say you hear more time. We hear Rabidol. Available all the time. Now so famekoi. Enti mo me boy. Hello. Hello, madam. Good evening. Medeshe mejo so baby akase free no din. Nana Kwame body. Nana Kwame. Sunyan Nana Kwame body. Medase. Ene Nana fo nkwa na epie so. Nana yenkoi. The American say ya mamo money adwuma. Amen. Se kuma wude amanka ya mamre bayira. Ayira kura. And the yesre mo ne say Rabbi so de mo ye bibi sei no. Eka se Ghana mpanyimfo ni esopu dem ya sene. Nka ya de hia because ya abofra dada ya che. Omo dada ni sa ma ya mamre nyina yira. Oh. Enti sa program wo ye program a ese center ye nationwide. Ese nationwide ma the whole nation no. Nki yi de bi si ho a Rabidol mo be hye da ba na mo abekirechia mo bi echieri. Ya mishira mo. Ya da sebra kwame body nyame shira pa. Hello. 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 Medeshe udi ne baby akase free. But your friend Daniel me kasa free. Mr. Dan yankasai. Pacho yo me pacho me se program mo ye no kama pa. Ya da se. Na ye ni ti do na me pese me bisa na se bia obi wo special problem na se wo how bia obetimi abo nipa na na. Okay. Na obey you no. Me da se. Ye ba so fa na man ti sama wo. Me pacho the number betu dwa me da se pa. Me da se. All from some request doctor. Me na maji magua no. Empane no gumi nchen sei eguo sei cha. Oso bra na me fa de nwo. Hello. Hello. Me de she wodi ne ba bi akase free. Ebe na broko en mo nka ti contact. Abrokwa, Mr. Abrokwa mpacho yen kasa wadaro. Ye ba che. Aja Abrokwa meti o. Oh. Mr. Abrokwa meti o kasa. Hello. Hello. Good evening. Mejo so. What to say? Nyame gu so sra me ba. Achimwanchi. The American say you can do my boss so my papa would do Ghana mine. Amen. Amen. Na the American say what we don't say more can mudo into Nyame adoma so chana kwa be nko amonsa manamra. Na man mudo. Okay. Mate me da se. Nyame sra pa. Rabidol and emso fans ne kosro. We teaching in education very high. Across the doctor, and Panenugu, I wouldn't know what the Abraham father and all. Then you do a yaresa and tentem 0200 603 602 0200 603 602. When a man liar, may they Eddie Juma. Obaso a mefa. Me pacho ak any pammy no pet. Now the course no abba a way. I can't pammy no pet. Now the course no abba a way.
Hello? Hello? Yeah. Hello? Open kase wujira so pa wudi ne baabi akasa free. like Nana Kumi. Nana Kumi. Nana kasa free. Pacific Central Region. Central Region. Nana mpacha yenko. Na oka nyankwaso. Nana mpacha kasa. Ha. Na oka say yes no about some 1,000 years. In the TV na me here amount me TV na person film. Me pacha de akasa atwam ne de atwam. Wobetumi asearch e YouTube. Program no from head to toe ne nyina benya o YouTube no. Sam Dakus TV. Hello. Hello. Pacha, good evening. Good evening. Program na missing about you. Open kasa me pacha wujina so kasa. Me kasa fi sujalai. The family to steer. The friend to steer. Your friend say? The friend to steer. To steer. Me kasa fi kumasi. Open yan kasa. Program no my idea pa. Medase. My idea. Mama ti say me nyina ira. Ne me nyina ira. My idea pa. Me bi ne ma yesi ehu ne ma. Ya das. Ya me sha. Me pa cha ya na me de me phone course ne nyina ACA. Ofre bi wa wunya me. Je se ofre off air and as a back door. Ni atime no wakasa. Se say de ofra wuntime man from mem. Fi say amansa konwa ba ko phone transfer nche. Rabidol. Ya the program na ba wi here. O last word and no number. My number is 055 58 920 65 055 58 920 65 Major Mechia Nana Frimpon, our Judalan, Jar Wisdom. Wow. Mechia na Mamana Kwaba, no Hineba, more Pia for Nana. Kakram Bessameka, I do you the Median say, Ye Frebi, Adrene, I bida will be yet. Na Adrene no, a bida would seem to the ultimate Drene. A bida would seem or so Sambon more than an hour Drene. What's our dream? What's our Drene? And now if we be conscience, and also with him. And if we be a man, and then I have a third eye, and I walk my soul, and I was on the eye with the Hunadia. Lipabia or we are not more mute in Titu a before near mute. So be what dia, a yes sexual related, I'll be over there. Shana Gallic, never show Sumiasi, Neda. Obi wo sexual soon na ye soon dia will be no better. Okay. Sorry, we are Bemana. Sabi alfo no ho asai sani o mano we hwane garlic the me and sakra and the me and sa never show sumi ase what that so 7 days sa de ntimi mabio na one thing o see anyina ye hu asabi before ni say nsuo bia da bontin bia no eye tumi because enipa bia na wiase bia no ye 70% water nsuo wo mu do so see moja. That's right. It we are water related more. We nsuo ba na anam ko we nsuo si bibia mo komo hospital ni nyina mo ya nsuo si mo so adenti ti mo bi nsuo ti nsuo e ko Ghana ne Africa ho nyina aban no ye make sure say ye bedi ye nsuo ni na so no obi e ko aho kire bi mu ni ya mu a obre wa abra mu abrabo on pa on se sa on gina nsuo ye nsuo a nyame ye nsuo etene say yes bonten say ye nsuo eta ho a tumi wo ma na nsuo ekro bia wo nsuo a sabi ebokro no ho ban. That's right. Kasa bu kwanse ne so nsem nyina na fa gugu nsuo nim twede ampo nyankrompo ne nsuo mo ya abofo mo wetwa ye ho hia no omo ne university no betie wasem no no mbedi ama na tam bia opese oba be ye o destiny o abrabo mu ehwehwe mu no so no oba apiadu Judaland ofuka na so ba apiadu aso ba apiadu prayer camp odu prayer camp opposite the prayer camp. I want to Judaland here. Oba, you know better than Senia Boa, or Trade Upon and another Rabidol, and I won't know at 10 and came. Me that say, me did you my baby? Major, my numbers are me did you many. Yammy, I don't watch my account. Then, me transfer 1-on-1. Brabe hume, Namino Casa, and for destiny home. Me patch number, ne frame 0553 011 926 0553 011 926 and 0272 854387. When me numbers am dey djuma o frame me amejo so. Ye wo ochira
nyankopɔn yɛ adom ne yɛ ngu a yɛbɛsa aba mframa mu mɛda ase bye bye. Bafana kama sama mami Bafana di masama mami Bafana tu minyarewa Na wa mama wadi ya suchai Usisi ya uya Bafana never miss Gonorrhea Bafana kaso Sasa na maya ume Bafana never miss Handi diasis Syphilis minamre Abibi duro mujata Bafana never kaso Uno capsules na unu miss Open phone and num Wouldn't feed me no jai And what you be at me num Now Bubo Bie Buffan Heba Mr. Bubo Bie Ubenya Buffan Mr. And the capsules or my baby at Tonu Pabia Kai say a drain young mamma for when you feed me no and mapping for and no bad time or money banner for Buffan Ujidi Ajo Nkwa a Dre Food and Drugs Authority I shall my jet to say a year. Where they were? Ah, David. Dave. Mr. Carter. Dave, we need a hand time. Now where they are? Oh, Bema. The new project. Oh, for fear no. Me fear for from Miss Yenny. Who for fear? What's in the come up out? Bema, me near the bow. Me a dada nankasa. Wow, fear me. Me fear ni. Come and let me show you around. Na sa wo first can to atare ne mpago nyina de odis kan yin. Oh, why are they pa? Me dia de pasha de pem. We 4 flats ne go no. Oh, say this tie no. E bia won jacuzzi. No, we said the dinosaur ben you know. We be the special contractor. Nipa na gis kan ya de we bu so ma. Nothing we on so. Obu mi ana. We dinosaur ta e be se shower. Nso be bu ta. Nso be bu. The contractor obu mi ana. Nipa nye ontina be ifo ri nipa yi. Hey. Wei. Masa me de me nyansi da ba mani ati o me nkofa de we me go dan so. Sami chi contractor we ya. Ujajajaja me fa nko GB1 for twa me che no kra so a. Police for kra ba juicy gadi. GB1. Ma me fa nko GB1 for to see a. Obehu GB1 Industries wa koma e ben custom barrier wo fin so kwan so from 0243 577 293. Job training. Kumawood Training Institute. Aye Kumawood TV for at the job training. Ghana for nyina. Ye the enamienu esi ho. Achretre ensa no nyuma bi te say fresh yogurt. Sani esi ye fresh yogurt. Bees making. Sani esi ye ahwene de to ye ensa ne esi si fefefe. Liquid soap, shower gel, floor cleaner, parazone, ice cream, banana and strawberry ice cream. Afei so ye besen so achretre 3D epoxy biodigester sansa no dwuma we nyina no ye de nam ye no pe esi ho na ya kyerɛkyerɛ abusuafo medin e de Richard Sakode obitima frame Osode body tilapia. Can you imagine this is Osode for you?